ma promote ma munyina mo ha anaso bia bia tra seria prompto braka sebo a ya bobo no free Sompa TV no ya da baba somo wa mamra kwa so na anansam wa de ba no eniane mu ne binie Ghana Coalition Against Galamsey adiaba say wa Paul Red Band campaign want to man the dua ya wode be kire se aban no wo mani abriye papa saa na adwadifo nkabomukuo wo mutitene ne nso akasa no wa kire die ntia wono matwe saa woye kire na sensen University Teachers Association of Ghana UTAG adiaba say napa na won mahunu say organize labor won mo shaba omutumi ni so ene yewura jampo Ransford nso akasa bi say aban no nokwasem ni eba Galamsey kon ho a de waya kire wo munti wo munyine ni mampanya power srafo dom ya wo msoso eba bako wo magara yensu anso ne yakwa bretu ahodo so akorasa Galamsey no yebetu asie de wote yewura Mahmoud Baumia netua na sese wonam Afran Prince do aka kire wo msese wo mansesa wo monsa nto amaso no ene wo mpuntu beka chipa Oro Johnson asiedu katia de aba wose afiki ana ke hoho impeso so city no wo mbesa nso agibiu abato komisa abo amane se wo ba be printing krata no ne se hunti de ha obi bia wo mra no wo meyo ne ntem na kiniyema ye bebisa wo mo se wo mo de no wo mo akwana OCP Ghana Limited Fertilizers Aba Express Group ka ho 21st was our Celtica Expert Liberty Conference no nyame yadomu a bosume yawe ya baso cloud internet and afa imi pro service wo so de aka ho bi through herbal center where through core capsules ataya chimizo and 5G yadamu asia ensada and watch no krampo na through herbal center one mo so de no ana Sompa chade yadamu nyina mo asebre pam yabaka one mo sempa ade acho asomfo banu ana ya we atena se ya ne ya da bekenkan semi kroje sa so chiamo de ama yadamu live Facebook ni ya Sompa 93.1 akosuya aje wakode boaten enimidi awie mene yaw ene ya ba japia apamdada asam ni chiemu ankasa eni Ghana Coalition Against Galamsey apao their friend say Red Band campaign hontoma another year de chira ban say womani abrepa na womani abra abre ni nyina no yese ansama wodo ya ban waka no ba wahya Ghana fo ne na motua woto yemra bi atwamu no enenu an wasade agu akwam enam so nti wo modi aba ne mu hwamo yie papa sana nan mayemfo so de ye nsore ya wodo na Ghana mafo nyina da kasasa Galamsey no awose yetu ase yemfa hyehyɛ ya ababua Ghana na fa enwu akire no wekere sam asasam no yeka anso no yenkan wie na enam so makrata ya womode apie dwan no won mo kire sa fritetentere na ya Galamsey ya hyase abo ho dawro se amwa no ana won mo ye se won ba yo ye kire de atia ewi akire kura sa ye nkyerɛkyerɛ awo Ghana mamu ma Ghana fo nyina ahuru bi ensunsun so bɔne ya Galamsey de bɛbrɛ o mayi afenso nei aduru burum wo no won makasa ma bana se ho gyina na so gyina na bana se ne won mo bon sada anwoso yie papa enam so ntiri won ba makogya aboa ye den awo monten so won mo de kogya babɔ won sa na wode akira ban se sa gyina ye na wasie no setele wo mo bonyo sokora ya wasa ban keka ne ho e wo nneoma foforo mu oro ken na ahyegbe wono na ya panyipa ya Ghana Coalition Against Galamsey wotia ne mu akoba no sa no Sompa kase ye ne kasai I say miano in Kayeni Yahoo and then we cafe about Red Band because we are buying no one media coalition, any Ghana Coalition Against Galamsey, we are buying. Media from the that's what she chooses. But normally people are still state of emergency. Ke betumama ensure so any ensure any breakthrough and kind of betumama emotion so the tuna here to me and no hours okay normally we apart from the revocation of LI 2462 President 2 and EI only voted then the amount of under the LI 2462, Yama will tell me water, now
and also Amazon. Now, also, we're not too sure about the way our organized labor for almost statement of one issue based on which almost all our suspended strike land. Almost say court look at 14 courts, 7 sections, 7 high court. But if you are buying statements of this issue, look at 4 courts. Now, the court, I could see now, and Attorney General complaining. I was away our Panipaya Ghana coalition against Galamsey or Dianimu, or a can Ashibi. And na Ghana for any da kwan say Ghana adwumefo won mo tie tua e wa aban no so ni nyina ye say Galamsey kon no asa wabo mi mfi tanduku e wo ho na enoda wote say penimpa wono eye twotwofo peni edema ekui mekire organized labor yewura Joshua ansa obekasai e kire say ni aban ne yene ne nhyehyɛ ne sɛ de wasi abɔ abɔso pa sɛ wobetumi asi ano no nti ama wo matwe asensen kakra wo no hwenum na wahwe de obetumi ayo ene Ghana adwadifo nkabomuko nso wo no makasa na wo no makyerɛkyerɛ de nti a wo mo ka we yewura Bernard Owusu wo no ene etitire ni edema Ghana adwadifo nkabomuko no ene wo kyɛ sɛ wo mo hwɛ sɛ de aban no animonimu ya wo keka no ho amasra dom akɔ na wo mo akɔ mpempe ewo yensu ahodo so a eno di adanse se ebi da wonuma na ato bi ebene nani abre se wo beso ano eno nti wo mo tenase na wo mahwe anamo a wotu ansa October ena ye press conference editor Ghana for in say we ma aban go so ba ko September aban no ma ba ko ni so bi fa Galamsey mo ye ato aban ya the betting to go action. The car started in Ayabia, Aban Emwa, the Sumo, the Sumo, September ending. The press conference in my bank says, Aban Emwa and they declare a strike in Kenya and a beginning. Yes, Aban President the flag star, the flag junior house. I could see President, the come on to see and my say so and say and some I the question say I can't first of all you see and my say with you to the friends of the forest and woman say you suano any other Sambrano you feel and I feel so abanye for Enko a friend is saying a year so any forest no woman we treat the friend is saying Galamsey any small scale mining no problem feel abanye editing abanye edibu krata so the minister of the friend is labor the day you catch up and say after that minister of the buy and yet cardinals enough and two words no timelines near the identity of my timelines we are buying entering for a share from 4 o'clock to 11 p.m. You need to see one you Kasaya na abang Yewura Bernard Owusu ye Ghana adwadifo nkabomuko wo mo titenani na ate se wa kyerɛkyerɛ se nyehu na wo mo de amene kasa na emom aban na boso a wabɔ ntina wo mo atwe saa atuate asensen sa atuate ya adwumafo nkabomuko de ba se wo no matwe de asensen ye no ana wokɔ yutag kuo ni mo ye University Teachers Association of Ghana wo mo de aba a kyerɛ se nyame no kwasɛm ni de ajuda se wo ya wo ye Yesu ma na bia na organized labor for wo ma ye yutag fo ama no na omode omu hwam pa Samu ankasa matena siase gina yante se akade akire koku ahodo wo ma Ghana mu na wi akira mansa mebo koku na mane yesa asem no amoka ne masa atwe asen na mu fiti preko pede krata ba asa so betena TV show akasare nyame anim ni aye won mo ya pa na eba aye krampo no organized labor fo beka se won mo twe anasempo ye ba beko strike e wo ma Ghana mu ye adwumafo nyina no wo mo members atena ase awi akire to aba emu ohamu nchemu adiosunsun akire pono ankono ni num 77.95%
ana wɔn mo nyinaa gye to mu sɛ atuateɛ no wɔn mo nkɔ bi na sɛ wɔn mo foa so ewi akyira mo nko a mo fa kwati kwa so aba sɛ strike no mo na nkɔ bi na sɛ wɔn mo deɛ na wɔn mo ayɛ no wɔn mo ntwensensen anaasɛ wɔn mo nkɔ entiase anya adwuma papa na panyipa yɛ wɔtwerɛtwerɛ de makoe sɛ ne bɛyɛ daakye wɔn mo yiya wɔn mo nsa bɛtumi aka Dr. Eliasu Mumuni wɔn Sompa kasa kyerɛ sɛ organized labor foɔ na atwe wɔn ho a UTAG deɛ ɔmo da so gyina mu. Disappointment is just a mild word. Disappointment is a mild word. It's so disappointing, disrespectful, and unexpected. The level of support and consistency UTAG really has offered and supported organized labor in letting them see this direction. For us, with this instant U-turn, it is extremely disappointing. In fact, if it was that there was an additional message, there was an additional measure by government when yesterday organized labor met for a final decision on the outcome or otherwise of this impending strike, members would have been sober and reflective. UTAG, issued out a press statement. And in our press statement, we had actually given government a time period of up to the end of September to kind of institute some critical measures towards fighting the galamsey. Failure to do that, UTAG will advise itself. Subsequently, organized labor also came out and did say, but in our case, after September ended, and there was nothing inside, we triggered the constitutional process of UTAG as an association, and that has to do with writing to Labour Commission. That has to do with asking all electoral commissioners of all the campuses to start with the voting process, and everything has been done. And I'm sure you've seen a bit of some of the reports online about the decision of the over 8,000 members from all the 15 campuses. What has been the demand of UTAG? We understand how complex the illegal mining has become. Many households depend on it now for their livelihoods. In fact, the economy itself gets quite a lot of support from the illegal mining. And it's because we have normalized the illegality into an everyday practice. So no one can run away from the positive impact of it. But you and I know of the negative impacts. They are huge on our water bodies in particular. The water bodies in particular were almost all the major rivers. I was sharing a turn and Kaya University Teachers Association of Ghana, UTAG, one more church for Dr. Eliasu Mumuni. UTAG kuro ya no ne fan wo legonsuapon no mu pani a otua wo ma no e obemfo Ransford Jampo na one day kasa se enye se bia organized labor dina wo mo disappoint wo mo keke o na mom suli ya pa na wo no mabo wo mo na nso se suli ya wo mabo nyina no wo mo de da so agina ba bi ogina sanse aban no wo mo nyini ni se obetimi akonsa akon firi se ebobo so mi muton na wo mo ne di nkomo aka se ebe ya nka wontwa abanhwe ano ntem na nso wɔn mo nkasa ekura di adanse sɛ wɔn nyanya krado sɛ adwuma no wɔn bɛyɔ na sɛ sie ya wɔhwɛ sɛ Ghana adwumafoɔ nyinaa ka bom na wɔn ani abre sɛ wɔn bɛte atua no ɛne na ama wahyɛ daayɛ sɛ wɔkɔ akɔyɛ adwuma na nso deɛ wɔyɛ nyinaa no kotoma mehwɔto agorɔ ɛna ɔpɛ sɛ wɔne Ghana adwumafoɔ edie wɔn mo serious variation from what we were told on Monday, what we are being told today. But suddenly Joshua Ansa and Bampo said government has shown commitment and so let us call off the strike. Well, our view as UTAG, yes, as of yesterday, the 16 public universities, we had voted to go on strike on, as our response, to the fight against illegal mining. And we did not even, I looked at the motion that was tabled, it was not even tied to what organized labor wanted to do. And so I'm in touch with my national president. We are holding our own meeting this evening. And then I'm telling you that we are not going to go by this charade. We are not going to go by this show of incompetence and gross disrespect to other unions for constituting the labor, constituting organized labor. Clearly, they came with an agenda. Look, there are so many
things that are being said about the leadership of organized labor and the kinds of things that happened here. Okay, first is those bogus charges and allegations. And no, Professor Ransford Jampo, Oko Legonsiapon no more. You tag a kuno, one penia or da woman. Krata from Panyatana year up here jar at your far galamseria nay. Gama for no abinimui a home. Na Sakrata no about here no mampanyanado. Asha a year so for your show my gun ya bambomu and some so. Sananocha ya dan war sa waba power sra for dom. And Mamma Kentina woman ya woman batizo sopa. Now one ma kwa ma gun na yensu and so I would draw so true. And a man tama would draw. Yesu say and sure I've been womo. Ana mantamu a kwa ebretuo aba saafo ni nyina no wo waso obetumi akwa ban na asaban no a wo bɔ no nyese bia wo bɔ no kwa sanse nei ano a abene mu osa yento galamsase no ano ɔden pa ejisa won kwatena tena se na wo ye na no de ne bi kokwa se adwuma aba ha ban no anam sayo so ntino Ghana mampanyi ne krata yo de ba ya yewura yu gina hen wo ye director of communication nansa ahyase no atenapoya ya wo de ba ye no emutofo kakra no mampanyi na do kirem se ɛno no sakwaba se won mo kɔ yenso no so a ɛwɔ se wo mo de suhyan awodo bi aka ho kɔ na wo mo se miaya yenso no asɛre no o man fa won mo to gala ebi nkonkɔ hye baabi na won fa kwatikwa so antuo afei sɛ ye won mo kita nkrata o won mo kita nkrata o saafo no nyina no ye de so ato sesi yɛn enti won mo ye legally sɛ emrama won mo kwan sɛ won mo to gala anase bo nto fumagudi o ma Ghana mu no saafo no nyina fiti na de kro aban no kyerɛ sɛ nyade be ye adwuma bi enkosi sɛ ɛso ye a wapaw ɛwɔ galamse ho no wɔbɛtumi ade so enkunimu ansa na wɔn san so kyerɛ mu sɛ we no kora no asrafo wɔn mo kɔ yensu ne yɛkɔ abreto so de no wi a wɔn ba san so ma asrafo bi no mo so akɔ emiaya wodo a yɛmfa yɛnsan kan ye ɛyɛ yensu no a ɛno de ne yɛ korɔgyen no ɛne kɔ abreto no ɔbɛpem na bi mu nya nwura hɔ no saafo no so bɛkɔkɔ nyina akɔbɔ mpɛmpɛ awɔ sɛ nipa bɔfo bi nkonko wuram na wɔn konko to galamse ɛwɔ hɔnom wɔse wɔn ne agina kɛse yɛ aban no asie na wɔde rasa galamse ne yɛbɛto asie ansan wɔn ma ho kwan sɛ wɔn mo nkita nkrata ento fumagudi a wɔn ma ho kwan ama wɔn ma yɛ bio Ghana kase no na yeto edi afiri na fe yede ama oba bibia wo no na entem yentinsi amanyo semwe sesi amanugusu no pani a wono na ete Alhaji Mahmood Baumia netoa se ranimate wonnam Afran Prince South ho na wo bom pempe ene timamufu edi nkomo na ne nkase mu bra okopie ma me krobo ene afa ho no wo be kyese no kwase mu ni firi se wo so no eba Ghana amanyo semmu emfinsha be se aduasa mienu ni no wo monto abantu bi ma so no da na ene se wo mato amachine yenko anyina no wo mpuntu atete awiewie se amoako ne adu na wo ka kire wo mu prenye premfa se wo mkoso a to machine ye ne wo manto amaso no dia ene na enye se dua na wo bo wo mo na mom wo mpuntu no ebetia ka akiri papa Repashi we kwati ne ba ha enoma MPP abai aise ede don kokro wa ikwa o Ghana nyira ho asem de ebe dey yebeka lebo ansana me sha se me ka no o se be je akwai free na nanomo ene mustabi payufo ne asofo efisa asase we obidia anadam de ene eheso anadam de ma asase ma edisi asori dai anadam de ma asase de disi mustabi for so asori dai edie ma don kokroma edie ma from place nota the concept paka enkoka no abapa FPP aye abra ye manananum na so ye meji mpaibo e meji hia e meji akwahye e de sane aye dey ya ye biye eti awie mu we ha dia ananu asoi payifo ye no ye nyi bi se ibe ti desi oga na AC was slow Benjamin ka ho a oye dey oye kwa obi onya asoja fo wo wi ase gire ata wachi se na nyame na nanu mu ka ho a eko no be dey e be yenkugu ana nye no ma efe we ku anti na be ma afran place wa to abaye you this is nyame na dey ishiraye nyame ishirawa
asɛm na aka no koraa ɛntɔ aso mu ɛnɛ ntɔ akoma mu ɛna nipa mu papa no ayɛ dɛ ato ɛsɛ wɔanya aba a ɛdi kan a yɛto no wɔ Ghana o nananom yɛato aba wɔatɔ so wɔtwe 92 yɛto yi Afram Place toma NDC 96 yɛto yi yɛtoma NDC 2000 yɛto yi yɛtoma NDC 2004 yɛto yi otoma NDC 2008 woto yi otoma NDC 2012 NDC 2016 NDC 2020 NDC na moto ababa NDC fia samienu ɛnɛ ɛna mbɛka sɛ mo anyɛ kwan na yɛnto wɔyɛ dɛ pɛsɛ mo daadaa me ɛkwan no yɛbɛyɛ o yɛbɛyɛ ɛso me deɛ mengye nni sɛ Afram Place ayɛ n'adwen sɛ ɔmo pɛ mputuo wɔ ha sɛ wote kurom ha na wato a wo bra ɛhyɛhyɛyɛ bam na ase deɛ wɔbɛdama na wo kɔ a wonam ɛno ɛyɛ yɛro a Matthew opoku prɛmpɛ napo ɛna ate sɛ wakopo akyerɛ wɔ mo no na ewie no anso hɔ yɛro Jacob Zinyere wɔno ɛna ɛyɛ mmarahyɛ badwani anasɛ deɛ wɔpra akɔ mmarahyɛ badwafie yɛ asese yɛbɔ mpaeɛ sɛ wɔno na benya napo mpaeɛ no na wɔno nso akyerɛ sɛ nokwasɛ mu ni sɛ wɔn mu pia no na wɔn mu pia so no na so no di nkunim a mpuntu a wɔn mu asu ho firi tete no wɔn nsa bɛka Nyame atom 2025 Oma penyo beba Eye Alhaji Dr. Muhammadu Baumia 2016 nananom Peninapo Ayemfo Nananom me party penifo nyina wa ha Madam say Senate day ayasronko awakwa Afram Place adoko krom and this is capital 2016 that is secretary the my party na samra no ne Dr. Alhaji Muhammadu Baumia running mate adman anado na me jire aka say Afram Place now montu abane man anado na obawi ni ene nyame papa abinfo Dr. Matthew opoku prempe ɛno ɛyɛ Israel wɔdodo Jacob Zinyere no wɔno ɛna ɛsɛ wagina wɔ sono din mu ɛwɔ Afram Place South hɔ donko krom ɛne maame krɔbɔ afa sɛ wɔn nto aba no ma no na wɔn kɔka yewura napo ɛne Adaji Mahmud Baumia ho na fimpuntu ampotam hɔ ehwehwɛ no ntimi mrem wɔkɔ hɔ wɔyɛ bato mpɛso so flamantamu a furtete nyina no bia ya wɔn moto abakɔ NDC amanyɔkɔ ne din mu ɛna no wadana nsakraya ba mu ɔkɔtɔ yɛ Adama Yero John Peter amewusu amatena konya so sa mmarahyɛ badwani na anam so ma Yero Johnson ase adon katia yɛ ɔyɛtetene ne dema NDC amanyɔkɔ no wɔn nto abakɔ akɔpie mu asra de hyɛ sɛ sane wɔn munya agidie wɔ NPP moto aba Adama Yero John Peter amewumra bi atwa mu no afra na wɔn ma wono pa sɛ NPP amanyɔkɔ no wɔn ne papa bia Adama wɔ wɔn mpɛso asofo na sɛ wɔn hwɛ mu korampo no a ɛkwan a NPP fo hyɛ bɔ sɛ wɔn bɛsiesie di ama wɔn nti wɔn nto aba mfa ma wɔn no wɔsɛ na kwan da so te sɛ deɛ tia wɔn nya so hwɛ koraa yɛ no di adanse sɛ yɛsan so hwɛ na NPP bɛtena konya so bie mu a wɔn bɛyɛ ɔman no condemn to grebu ɛnam saa yɛ so nti ne manfoɔ yɛ wɔn hɔhɔi abato mpɛ so wɔn wɔn bɛsakra wɔn nsa na aba no wɔn asa to deɛ ma NDC amanyɔkɔ no biem ɛwɔ hɔhɔi mpɛ so is going to move forward to the next level. Is potentially Kumasi in the east. And the game changer is the Western Corridor, Eastern Corridor Road. The game changer is the Eastern Corridor Road. Siane tene kare tetene dema NDC amanyɔkɔ no Ora Johnson asiedu nketia na eba abanye ni so ade hunu sɛ wɔbɛdom na wɔbɛtu ohia bubura ase na ɛno akyi no Ghana fo ma nyina nso
wɔn betumi apa wɔn ho hu wɔn sere mu a ensa no dwuma sua wɔde aka ne dwumadie ho paa na pani a wɔn na da Ghana Enterprise Agency ano gia wɔnom ne Mastercard fo de nneɛma ahodoɔ a eboa ma wɔnom ɛwɔ nsa no dwuma wɔn adwuma timi kɔ nkan paa aba abɛkyɛ ebi mu asantemantam mu ha sɛ de bɛɛ na wɔnom nso ebetimi nya biribi de atɔ biribi ama abusua die ne wɔn ho nso bɛhenhan wɔnom na ɛno yewura owura yere kosi na wodi wɔn anim ɛba kosi nyanki ayɛ wɔbɛduru no wɔkyɛ sɛ aban no na ni abere paa sɛ wɔbɛtumi atu ohia ase nanso ensakoro enso nyamie ne kata ne sɛ honti wɔn ne Mastercard aka bɔ mu a emmabunu bɛɛ sɛ ahen mienu ani dunwɔtwe ne akyire na wɔn mo hwɛ kora bɛɛ sɛ mpem na wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ ho adwuma sesiei deɛ wɔn ayɔ no ɛyɛ hanu ani dunwɔtwe a wɔn ɛboa ma wɔn nso abrabɔ atumi asesa Ghana Enterprises Agency program na ye no ye partner with Mastercard Foundation. So if you are buying we say Juma bebre na wo hwa ya de boa businesses. Ejuma bebre wo hwa ye de boa mba. Ejuma bebre wo hwa ye de boa mabunu mo wo Ghana mantem ha bebre yi na so. So we have program here friend business in the box. Na business in the box no ya hwe ehu say mabunu no omu hiansa no adwuma omampanyin na na adodanko ekufu ado ne na bedi eche Alhaji Mahmoud Baomi aka de bia se mmabunu na so ye fa kwan bi so a ye de bebo omu na omu so nyansa no adwuma na omu so etumi abo omu ho ne omu krom inti program ya titi nipa be 250,000 across the country na first phase ya sha ase ye be se ye boa nipa 40,000 ya ye makiom omako through training ayebe mo efidie a omode kwa akɔhye omo adwuma nase na nipa be bisa say die entitie ne de mom ye sha say no broni fra bibi mindset shift ya mom santitie ne ya mom entrepreneurship shift a change training ya try say bi wo hon ma finances kwa obe ne den ama wadwuma no tumi akɔ anim na ageye obroni wo program bi e friend Kaiser na no so kyerɛ wo ha wa wo hye adwuma ase a Owura yere kosinyankia giakuo no wono enetua no Ghana Enterprise Agency na wieye no na Santemantan so afo yera samo semensa ebo aban aba so se ne nisuade hunu ne nhyehyɛ a wode ba se timamufuo nyina ho beto won na won ho behenhan wo mo ewa asetena mu no atimi awie mu die na wo bo aba so nyina no wo san ka kire wo no ma anya esomfa so no se wo mo nkutamu ye na entretre se de be na adasan so ebenya ye ho mfifire ne bianom na was me vocational school was me technical school obeza nkrofobia na mse samre no na ya ka echirinchi enti sa nipa no abon sa nipa no enimade ya tena ho ya nyafa ho die emfie dusi achi afi ne ahunu sesa ya mfomso a ya san akọ a nanado aban no ahyemokina a wo hwe Womwa Sia as an Ojuma. Wome school which is a TVET, technical vocational education and training. And this term and swaba and entrepreneurship to be and then you do. What you visit? Yes, will be vocational technical school. Na Titono, na Yenimuno. Yes, say any panabo. Hey. Sir. No ya Santemantan so afọ era Samuel semensa na wonu be nya asa adwumadi ho mfaso ohwe se binum din ebobo wo mo de ho a wo mo nso de wo de to so e kire wo mani so de kire mpanimfo business in the box omo entity ya omo de FM omo boy pa me ani se wusi eduma Titie bi on ma master de manya ni na ndo mo de FM ye hu titie bebre ama ye hu susu se eduma na ye so ye de be ye eduma se de be ya afofo nso so omo ni kwafo a omo be so omo abo omo ye ya be san kwafo ni abo wo mama omo so so etimi aye na afensi so the right customer ever will remember the right business na kasa ni na omo share it's a misramo and your man so what their money my person me money is hopa the be ya aduma say the be ya da chima produce so ba then na aboye ni na ne man na see a hairdressing and a pay ye me person me can say
aseda PSC in Comedy and Penning for Foundation. Some of them are boy, Amay Nansa, Amay San Chuma, Amay Juma, a bit to me, Amay me a boy Chuma. Wonuma, enye Sompa so no, ena ate se womoda ase, wonuma ekokosua tirewio, ene wonuma esua depam, wonuma nso esua plumbing, ne electricals nyina no, womo enya womo bibia, wode kwa akoye adwuma ama mfaso abaso ena ate yi. Awusu Liberty Conference nyame yadoma October edition no abaso na abaso no nyina no yebebo nyame mpaye papapa anyasem geto ma empokyere bia ya yehyemuo no yebesane enhoma no yebatete no na yade ho afiri obonsam no nsem hwese nyame yadoma 26 October obehye wo Jubilee Park anopa no nsia pepepe wo man no yodubu ache wono na ejere mo se na dan nyina waye no na yidi afra somafo nyumate ne dunsia imu aduonu num kwapem aduonu nsia afai odifo Isaiah etira du imu aduonu nson ewo ne yidi afri adwomtofo ya ton sade afra Georgia Ajei Minister SK Frimpong ana Minister Kwame Jedu wo nyina so ka ho bio nti brabie na obeye nshirapa cloud internet the fastest internet in the world internet papa ho dwo na ho te ebeboa wodane da nyina ma odwumadi awudie no watumi ade ne yie no aye cloud top high 111 from Dishanimu 0202699110 OCP Ghana Limited. Yada OCP fertilizers apa akwafo mu nsomo emu fani juma na anomo amo yawo NPK 15 and yawo 10 yawo TSP so honum nyina ya fertilizers o ento kwa kire no ba yakora wudua na yankyere fertilizer ode gu ase a ebeboa wo 0555 909-437 Express Group de wo to kwan wose na woko Canada US UK Holland Australia New Zealand Germany bebia ya de woko amano yeje eno nti hyase na ane ye ni nkomo ntam kumase wasafo labor runabout and crime Kanashi First Light 0249 000448 0249 000448 na emu pro service awusia wose yankanche se woye adwumakuo bia afa na wo fefeba ana wagin hini na emmuo no wo pa new suppliers ne manufacturers a won beboa ma odwumade no wodi na tintimu a ene na tie ya da nanso adwumade asesa so we no kra yansra hwe ye kwa no wa China mamu enti wo kono akwa hwe ne oma ho no akese de obetum de aka wadwuma no ho ama no waye je ne wo de ye oba na beton ne ade a ebetumi akwa ntam de ama wo ne nyina no mu pro service ye ho adwuma na obe bia no ticket ni ade visa na de kaka ho nyina no ya ka nyina bombafua ejesika obetua ne ye $2,499 US dollars no mo asem na making woka bibia hyem dada ya chese ebetume de wakọ na wo penkyere mu aburo me de esu ahwe hunu se registration no date ni ye 8th November and 23rd October mum ya samu anto ko 23rd October and next what you na 8th November no na ye 2 wada ma penkyere mu aburo me de esu afre 0244 924573 0244 924573 3 herbal center 3 core capsules abasis yade kokko ne yamtim eto asia kokole na ke bada ne heba Mr. Pedank 0546 107107 21st clinic yesiateka expert Kumasia washa overseas junction yabaya for radio wabwase Council Quarters Court Junction wokodom market one crying so abehu yei so nyane kranza na tachima na wase yateka yade no wotuase 0540 311311 Sompa chade na yakanfo de ama wo ebusuada ne du ayaye bi wate bo Sompa ye na fa beche rabibi biada wo bia no de gidie ya aya adwuma de ma wo bompa ye wate na ka wo mane sha oyem na akroma bi amehwimbi anu nti sa yentoma emontade anwa milo saden tomatoes empaboa bibia wo de ba ye beje wokọ Sompa nkranza Ghana Commercial Bank dan nim ye wo mu
Sompa Sunyane Night Market, and Kumase Yabendrom Hotel. I say cancel a mobile money number in ye 0598 559 802 0598 559 802 Edino Ayrton One Media Nasa Blazard Foster Afemizo and 5G so can who be and na yade home sure. When you be a boy and no dear, what dear woman at your general national pa. For 0246 270 221 0246 270 221. Your general Sonia home sweepa. You bedding come. 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia be si ase ho no se ho bia wo mo ho for 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo yes sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can.
Sir, abosome bia no sikatwetwere dia. Ahwere adwumakuo no $67 million. Womanfo no kire mu se we no ye ka. Ghana de hye be no de dia no wampa so obetwia. Ya amene ECG adwumakuo no. Eno ana na kwaba no sa na ya kwa ma no so taw. Ya no Ross Samson ade kodi nkoma ba na nyina ma woden ho a. Wabene mu yie papa papa. Waba ye kase mu ha o. Bejo so. Ye wa no apom ye de. The way I so Ejana dom me ho ye pa. Na menim se watia aka ya se adana da nyina no ECG adwumakuo no Ghana fo ka bia wo mo de dia na wo ntumi nyegye amena adwumakuo no mampuntu ntumi nkoso. Menim se wati mu asem wa na ya da na Ghana yakoduru ho yi. Ma mintia tiefo awie na dia o kan enya se ebia aka bia da ho na omo isu okay ya ukuta card no akoto answer onya na modern kaniam ebi mo hom dia mita ne bo ho so mene so a na omakotua na eno na aka o she yi de fo bo so me bia ya anka o de adeno so much me nya da be no amuti me You're Samson, what to make a water, my woman, no, I mean, shut down to one can ye, and say, Overco Benkum so crama me and come papa. Yes, More, whatever my team will be a mummy. I said, I'm making Or Samson, eh? Yeah. I feel quite a sacra. O shall say so, Cassano. I saw to quiet to one canny year, Sadie and Kia Penwono. You, young son, her see a Benyan be more. I was sure your bomber don't see a Sabakaya or Samson. Adawa, woman so nigh and wedding como. Now watch the Musa prepared dinny postpaid no. One more omunchiano. Sabo some swan one yan what one word she any. One yana don't cross and a car what dear ECG war quaco chiasa canwa. Abroswa go no more man na ECG Macono. One to be one more you son and son of Fatana home como. And Nana ya born na san ko bi moy. Jo a free sonia ya right. Science sa abasa can be mtiantoa and some somaye. Ye to aso no ye ko krofrum. Adwadifo na afitafo e wo ho na wo ma palai. Wono mo se wo hweba bi ti se CPC community toilet ne nchen ho wono me wo ho a ene se wo mkoda ma ade akinye wo mo ba adwuma wo beduru ye chepens ne anwea age ba bia afa ama wo mu nya kwan kura nwure na wo makwa kobie wo mo so toso aye adwuma na de ha wo mo kura ne se saasase so wo mo atena so firi kwakudu apenso aba besi sabre na sempo bibi bekoso wo ho a e wo sankedi kan bo wo mama ne ansa na wo mo hunu de ebeko na ho nso kura se sanitation area na ntu ni nyina echi no o a private developer bi na ababeje obi aso nka hwe na wo mo ababeje ho aboso wo mo ni abere papa wo mo ekasa na eno no adwadifo no e kire ha aha wo mo ni de ntia wo mo ni abere ye ka nyina ne se asase no asura ye te so no anya asase a ye di ye bibi sa akwa asase a ye yi to ono se ye be si ajanan anase bola enu ti na aban dia eje asase no dia to na ye pese ye beti kra no se aban se ma obi afa ne sanka aban asase na so ase ni pa bi se wate se ye ba beto aba enti sa nipa na ye ba beto aba ni nti no se wanya ntem na se wa pam nipa na ma metra so ma ya eno adwadifo ne adwumayefo a wono mo wo krofrom sa CPC toilet ne nchen na ewie no small honorable ya wono na ekọ assembly ho a ogina wo manam honorable Isaac Owusu enso ekirekire de ntia akoba ne sa na wo mo nka wakomanto onyem. Before I came to office and being the assembly member no na ese me kodi akiri na sebi ini pete ha no almost eyedie ehiame me so me kwa assembly position mu ma assembly ni jitu no say omode ama hear me and family developer yeah you free private partnership private public partnership and now oboye project you will say project call that day ombebu no now omesi foforo wa ha say omu wie so a ombeye community the background wa ha na omaye person wa ha
Ti ya wo anwumre ya enu anwumre na obi frɛ me frɛ asase developer no de anwea aso ha na esikwan kimi say metwen anopa ya me frɛ no na de wabɛyɛ wa ha no cars on say cars wa ha ebi bepie ebi bɛba inside eno honorable Isaac Owusu ya wo assembly member won potamu ho na lawyer baafo awua eho ehyenase sanse ho nyina yemanhia southwa ena ono nso eka cha womse wo nka wakomanto yam na de ewo akire bia no wo hwe no ni minu yen etu anamo bebru ye beso ade na no nti omu nya abotire o matena ha fie bebre wuntimi fiti da ko pese wutu omo so wutu omo kra na sebe the papa yinim ne se obepe baabi a ene hase ama wo mo because aha na omo wo no omo sum nipa ewo mpesua no so enti wuyi omo free hase ya lawyer baafo awua honorable manhia south wono ena agina mu eho nyina ahyenase ena ate se wone ne manfo edi nkomo no awusona ya ono ya da kase boy de bram no ye gina so na ya de si asadan konfa makuku Veronica Jando akosia somo ya Grace Buzi Reverend Michael Happy munyina ya da mo se ora sante ya bo Benedict wono na se mu de ma ye akosia aje wakode boaten ene medi mene ejapia apam